youth ni enima mu police ni wo kwa wan na kwachina na wan na yensa mo ne bra na kana asem Arafo amhwe frechichi ni menche yemama transe emmakwa abadum benyansapo kasamfonyini so de obeje so no aboa ne se yesane ne badwemba kwa so ya na de ni ambrase no subscribe no share no like na do agentwe no so de atase e de amaye dom dodo se de modoye no yebesua de ni afa futuo ne de aboyekotodwem na ententem no yentumi kai na yenkoma yewura ene yene ne bebo nkomo yi akwaba Nana Katechi, Papa. Prophet 1. Obama City. Awurade akwa baba nyansapo kasa. Papa. Na umpom ti say. Nyame adawro ma me ho odi. Ye do nyame ase. Na rest enyini da. Wa na wahye da na aye ne za na aye say. Ya metwetwa so. Okay. Unse usan ni kuha dudu aya na manfo suro. Ba wo ye ni say ni o ma ye ni say life. Okay. Abusia mon na ene ne bebo nkomo no na ne nkomo bo no adentira. Na no ada na yete ye se kaso a police for mudwumadi a na omudie timi gina car na abo search yakwa gina car abo search mfancheme na search na wono boy wo car mu no ohyenkani ni mate we mate ni kronche danye mate oya driver ni na adwuma na asent okwa na ose ne o mra na omedi ni mate na eja wonya bibia kodi se de driver for omodwuma no omudidi hu bi kowi che post ni abo search e wo car num na enso ono nko ani nipa ohwehwe ne ho e wo ho emre nsi kwan Owie ne bag ya ka no ho no wo motum niema de egu fom eno na driver mate yibufu ye se adan no no kwa ne aseche no na ye se atu niema de egu fom posifo emu ne ya osikum ba ko na ne sum tan edika abosum fe de no ba ko aba beka ho ene wo mo bro no so bro ase bro nkase pampam me na ebro no mu no na driver mate e frensuo atrewa etwa na afi Antoa ma ai wa Asante mantem hayi e de bodua de mu oden asem no posifo atam e de akokot Kaswa magistrate court ama magistrate etna edwamu no his worship Stephen ohweye no se abrante no nko da fiase afe eye bosom edumienu edwumaden esa atato ye de enye court asem de ye behwe sunsum mu court adi awie ne dua ne ye nane sa dua we no ebetimi nya nsunsu aso bi e wa posifo no so ana yese na Katechi ene ene na edi sankomo yi na mamensa mo akwa babiem fine papa na sawre ne ekosu ya emre bie no asi aposifo kwan se wo mu gina ka wo mbetimi ahwehwe obi aho ana se nipa ba akopɛ no mpɛ so mo ya wo mbeye emre bia nso minyante se emre bi si kwan se bia mo nhwie wo niema no ngufom ana wo mu nhwie ngufom eno nso nya hu na mom de minim ne se kromfo kura atayi kura no owudi ni kura no koto nso kuratuo no de bo obi ana wo twa obi konwa posi ni uni tumi se wo de nsaka no de mo chi no na ade na kom memra ne na kwa kudi wa bro no ono nso abudua akopi court 1 year no wokodemu na court de wa wie ne de yembrem ye pese he spiritual aspect biabo no ensuo atwerewa ena ensuo ba akwa fa nse twa se ensuo mienu de minim wo mo na emom wode Antoa nyame wa Asante mantem hanom sukasie ya agidin eka ho ena wode bo aposifo yi dua se ensuo ne ni wo no enni nana yenhwe okay me chia atiefo ne ahwefo nyina ne Katechi mi fans wo mu hu ya ne mane age yampa mo ana mo akasa nyensapo ye sane wo ya mama ndi kanka asembi ansa JJ Roris nyankopon man babipa onfa ne kransie me saba manyi kakra ebise minisi atam ba ye mi hu ye CDR minisi no mo hye brown niema be o musu ti sa sojafo no mu su sojestuo ena CDR fo no so se de obehu sa ade ni ma hu enye obi ne ka kire me no mo nso hye atade white no mo atwira ani no CDR no mo de crown bi aye ti se ayi bi sa na ebobo ho wa se de enti amekase nyankopon hira jeje no nyame nsa nhira papa no o ma ni babipa na ne yefunu aba nso o ma bi mbedi present china bi te se de papa ni bedi ye no ya titi ye ka soja anap titi no mama ndi kan start a soja kuransa titi ye ka se soja ni mi do nyankopon mi kan to kwa bi sori wo kwam dan so ache na ye yeji eni ayi ma ye fo ni konkoma fo mi ka sa asem we
that am na ewu akura se na esusa masa wu soja ni wan hwa obagin so bi kura obahu ne na toilet account wu ne tenteni on sere nkyira wo na that benya nkwala wu na anu nyi ni kura na wu kura wani ma change enti ade no kura wan ye na oba so wan hwa wo de nto beka se o mi na ma later no ma hu se enye wa titi soja wu a wutimi se soja ni na nde ye di school na nkwala nkitinkiti abewura unity ni mu enye ize titi se police ni peni beto nsa na police ni peni ni kura ban afutuo ni nsem bi obeka kura nsa na woni no oh yenko we de anya asem bia wo de kodu na me kura se ya wono kura de adwin betu tim za wo be hu se oh wo ye papa yenko se de waka de anya de obe ye obibia odu be kwa kodu bande nkwala no wo ko nunu ya bi da range over mu obeba police ni mu nunu ya bi da range over mu we police ni ba wo nyira fi se bia ne bra na ne mame wu abroche na omo sponsor no ba wa adwin be se police na wura mu ntina wonya sasika no nti wo de pressure ne kom ene ekowura mu ndan kwala nketinketi wonya chi 1-2 wo ye se obekasa kura wodi agro obedi kabo wasu mpenifo bugbe bi se sebe abo ane ne miamia mpo ye kai ne dabi a police fo ye sremo ye nti na mo wo ho ye nti se youth ni ye ni ma police ni wo kwa wana akwachi na wana ye nsamo ne bra na kana asem ote wakwa na asem bi bebe no na nso wode benya maku atafre enti ni kwanza 1-2 na mo to nsa enye fe mo ye police fo ye respect mo enye ize so fa ko to say police ni gina wo sesia na okura nipa ni gina wo kitatu obetima akono na di police ni kura no wo can look 316 wo se mo nso asra fo we mamu nko tato bi mamu nko jojo bi wo kwan mu look 316 wo se mo asra fo yi mamu nko jojo bi ntato bi o ofa odi na nakatachi a odi asem oh nyankopɔ me ni ahunhum gusu kasa emre no so a Ghana ha adifo betimi nka mi donya mbeka nya me we be ye obi anwa aha enti se wa hu tete no ye fa mpenifo ewo police mu do be ko school ba nyensa ne adwene ye different no se ya adwene ye nyensa ye adwuma ye ne abodamfo adwene na ye pe enti nipa bia wa adwene ye adwuma na nyensa na ataaso na afi nyensa kakra adwene kakra na o di live your life enti unyensa nya adwuma woni bodam ni no different if say bodam ni nya enti na wo bodam no if say won hinsi aha enti tete ye fa police ni a ye fa de wanyini na wode ni nyensa na tete na abutum kontro awiase na mahu esan wo ho na nde 1-2 pan won tenti nde na enti na obi bewu a wo bebre saa wodam wonya na nka wu afa no nso ubua enyo obia na ebo na sumo manim so am run about manim ache police ni bi bo obia sum ona ose mi na wabom sa won se wose san bebo wabọ no wando 1 hour tim okọ ya wi asese de mu hunu na nya sa na ti o mesre Ghana police fo mu ye mpenimfo ye nti na mo wo ho ye respect mu asem bi ba mpenimfo na mu leading kwala no mon kasa nkire omo ese na se duabo ya duabo na boy no boy no ebe ya adwuma total ja duabo no ebe ya adwuma enti so omo pra omo nko hu omo abusiafo na omo nko dan dua no dua ne de mfa hu se atade asem ko tum no 1 year no behu me to adenti na wo man hwe amaya na ne dua na ansa eho ne asem no woni pani beku na hwidie mu ayi we bisi ye ema ayi krachi ba bi se yayi sansem yi bia atase abusia no baako 8 kuma mu nyina to agu na se abrantie ni bia na obo na hu ebe ya adwuma se odam nyina ode yaw se wankodi nsemboni bia o wandi boni bia wankokuma obi anrobo obi ama ankoba se ayi musi mu ahwe ni niema agu na obeka na wow instant na wasa dwamama no bran no se duabo de wo bo dua anka no kura de nya de ehu so bitimi bo dua na wasa nyina instant wa na wa dane na tuo akotwiri ba bi atwiri mo asa de na akọ eno makọ jeli no ne nyina odam nyina wo su yaw enti na okankan ba buru ba bi a mekaya mbeka mbebo quotation abofo ne ba wo se oda fom nsu se mi pensu anum ope ayi ne obi kura de bo nsu mfa ma no wodi yaw ewonu mu wodam nyina Luke 19 wo su
eda ho se opese obi mfa ne nsambo nso mu ma nonum enti wo prison ho nyina odi ya ensu ni so ebeba nyina ebeba mo so direct ebi si we de eye aban nipa wo ye adwuma se posi ni enu nti se bia we no nya de be nyina so aban na ye hwan ye ka aban na ye hwan me ne to ye nyina ya aban nipa ba ko ye hene nipa ba ko ye hene aban no woto ono kwa aban ne hwan ye nyina ye aban wen na enti na nyame ayi bi nimu se mu ye leaders na mu control nketo ano enti sa akola ya ade a wo ye leader no ye ndi kan rashe enye fe se obekwa akotu se police ni civilian ni tutu bros enye enti nkase ni se bone ben na waye kura no a me ye sure se wo frɛ wo nuan mu bi na fa ne se na nipa na aso ya de nkura wo frɛ wo nua 1 2 ombeba rashe na omode no kwa ende mu kodu a duka mu be mana kono mu yie enti obi gina ncha ncha na bi oye steady say hey police ni be chima amenya patapa fize madika hu so mabu minua bida na wadi carbon na so musa wi amasa de na akokọ bia no de be ya adwuma instant na obi so ka say judge no kra na odi asem no anhwe ya bia no kra bi betimi akono so eh no kra bible yes bible says nti bia na beba na de nam so beba no wondue bi ni mu di na ga na akora me kra me si mmira nya adwuma mmira nya adwuma mbrofo a nka me yeso say ebe ko ni sei enko ni sei on be hwe mmira no mu enfa no tintin ni usika wo paso gold che mo muntutu nsi nyina na nhye dan mo enso mmira no en polo sa rudu na o mfa ma ye mmira ne se wa attack aban ni padwuma ye ni a wo se uniform ti wansa wo se wa mbo no aso oni ni yiyi oh tio edu ba bia ye kase obi na obi yi a minnim ade ho ese mi yi mi ho ano ebize mintim ntan na nkofa baayire mfiri ba bi se ma bebo kro na me se wo ye police ni ana enhu atom so ade mi wi a ne ma gi atum se ma wi a ese mi yi ano se ye che okura ko police station ana omutimi di asem to so se waye ampan so wo be kan police be kan na so da bi antisa etise later ono ade ne nyensa ne school na wa kọ ne si ade na hu se da bi ade ne ntise bi ye nkan to so ya okay nti de wo kan ne se dua no be ye adwuma okay so wa bo dua no ko be ye adwuma okay te se ye be so ye pese ye ka che wala fo se ye so ya ye be ka na kasa mu sei to tibo oti isa akoko tibo oti isa akoko tihisi akoko tibo otihisi akoko abusiafo tibo otihisi akoko ahani edimusi na ya sorry so ya mo nyina mo ene hwe subscribe share na like na fo adwenche to asema me medi ene abusiapani owusu aduomi adenti ni ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa odawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the problem ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya